me do no want to ask you. You know what's what? Another body you know or pepper woman another day. Dear, meaning saying and saying, many a boy distress in internet say, or drink say be a madrian band so say, me name the opposite to the crowd. I only about this. It's only about this there. Honestly, not driven seven be walk home, be a person in the fun, baby. Someone so yes, only about this. Said the entire name could be no. And I saw Raffia some, sir. Ah, say, No one I catch him to me when I was stretch him and stretch or chairman and so. Never the next day said. And only chess say, you see you. Say, be answer workers, the only abema or was I say, was I say, or come on. So what I said, but I said, moment from me, son, as I say. All function, money function teams, or and I'm bent to know, do pay you with my you. Money function teams are the work couple and a home one. Mr. One train home, and you know me in Thomason. Mr. I said, the American send me name to the meter. A sure, sir, her name. Ah, but so my way and some new in Comono. Esha say me catch you say me de menenense o na kasa no e na ye na naba e na ye say afei de wo de okokutu aso say na ne kasa no ho nsere ade se na menim say e be ko kudu de opeso de fa no ama onua na mo ma ba bo say ono e be so ama ono abeje o ma ne dia se ba sa so me ntama ne nyesa de no what I say onyi infinity mo na naba bunu pa so na naba mane fa sa kwan no so enye de so ye no o ye sa de ho humi yi kura dabi ho humi yi yakoma mo do asemo ya o me de menu ande o da makoma so se wo ne hu gunsu gunkra ya o sa da na me hu mani mu biem e kana nanom sese wo ba fom na tse waso hu menu na o be sere atre na ma tse wo hu se wo kura no wo ye ni papa bi no wo sa komu na atre no na de wo wasa se wo bobo ba identity hu na me ne nko sese de o mu na ne de o be pamo mi o aha na wo ba busuam na busuafo ne nyintumu a sa bare ne begina saboaje ben ni tiro hu saboaje ni papa nti won so ben no o ben na no so hu se o wo de won so wo ye no wa sha se ye boaje asema firi ni tim na wo men na wo ko ne kai de na se na dwombo ne na no bedwa fa o o de wakam mate und da wakam mate men sa pepe men sa de okuku de kakra na obofu china ko ho no abepeja wonza o da bi me kuku no e ba enye oba so onye oba se mene oba mene nete ti na me kuku asole twan na me koto me sabo oba mene ti da bi kuku ne ba de a e be ma ne be ma o e ba o me ma so nya oba so e me oba me do de me ntimi ntwem entreme sa so da bi me de otno nsa o me so be da fiase o fi se nkuto ni adwongo a me ye de sra me no nya mo de ni bia o de bia no waka woni waso de bia no waka woni waso e de be biem ade wane hawo nana enu ade asana ka kire ni enura enura ka mi ka kire ni kan de nti won kai asama ka kire ni enura on kai no obi o ka kire me say o be ba be da machi Meti esi wachi wamba mama adma de koba ni won kire mu enu e konkonya so no ye chepa na ibi ase yewie no anwume na na sa asoma me komase mbedu na ade asa na kobo be edumi no sa bre nso wada me kase mbaba be nyane wa mese wonda ai man ko yesa na yese bi e bo afa yo wa so hu kwan ko da wo ye nchen se me frifie ne koy sa bre dumi no so no na me kase me ba dumi no de me bopono mu sen da bi ntu pese o hwe me say o ba na bebo ma me mbie wana menim so bi ne mu adama na medwene ho se wada ti se me yesa mese wonda mada sen me hwe wani mi se wo be ba beda me nchen nti abre bia wo be bia na e de ya me bio mate na wo pese wo be benti ne wamba emfa me hyese mada me pachoti so wa manya ne nti yese bre bia me be bia wo be bia mi na me nse wonna de a se na na de ahyase efri na ekoi se bi se si bia mu a me ma kwan ma abunfu ene ide meba me pachew shemachi
Edian dada na. Ene wo beba. Beba. E ma ne nye enrade ni bi. Ene kwa de makache no no. Yetena se kura ma hye se ebo no ma meko baby. Ti beba. Why? Nti ene mu no nsia no na me wo. Ti shemechi. Why? Adomani. Yeah. Oh. Ni meba yen kokra na. Ma wo. No way. I said, why did you come be breaking? I can't be breaking. Sa ko na ko yedi no. Hey ya, ma ko ko ni mu ka ke. Ayi, o se ko mo de me ko me saba. Abi didi. O ba saba. Me saba. Ampa. O papa. Aya bra. Me ba. Ndada ni. Ade, on ko me ngwa na. Ti ko na ko ko re. Why? Me ba. Oh, me ba. Me twa on to da. Huh? Hey. Mira. Uhume. Ana ukwa uchina kwantifia wose sasa. Makaya maseli. Sim na se. Eti wo fi. Wan kai ka wasam. Wa beje kwantimfi. Esre. Ni yaje. Na ba ye ho na wa. Makaya masem. Ana ye manije. Ana mesre. Na de tu na ma wo. Ajapon tuntumi nkaa asem otimu nse. Papa enu kra no e ma mi ntinjina. Da bia sem tiri dokoto kodu a. Ye jam ho. Me ka kai mi nsem bi wo mitiri ma na ma manije. So what mase. Enti we na heda na mo be pede wa. Enya bia ha mo na mo ye heda wa. E ko dua so. Ukodua so ko heda man ka se ko dada so. Dua so bode bia nyini wo ho. Dada so de ne sei mako se dada so de ne sei. Ti ko dada so aso me kodua so. Ana waso nti ka sei. Ayewa. Na ye hwan ya. Hwan na ka me ho ha. Enyo na sisi ya woni aje. Dabi se waso odin. Dia na to da e ma me ye no. So efie ne minya se bia no hya se ya we. E no nso wata wachi. Na wo ba nya na ka bi mani. Nkasa ya. Masoma ha aso odin nti na oduru ha. Ese wo ba na so ba be hia wa. Na se nkanya me a. Ni na yenkoyi. Me nkwan. Nkuchwa family fie. Tanya ha na mka se ko. Nti zo wo ko ha ko. Me so me ko dada so. Papa na wankasa na okwen. Ha? Wankasa okwen. Me ko kama sem. Today. Ni Me ka se. Ha? ni no ko da so hoy. Aha. Me ko kama sem ha. Na me ne papa ko. Wona me kwan. Na me nkwa me nkọ. Wona me kwan. No we nkwa be da ko. Ti mo nkomra. Ina wo re mi. Ntini ne bia se. Ade papa ye de ma me ne ho e mo wakakra o. Ere ka ho asema na je nko. Mu me no ba. Na na ya bu. O we na mo. O do akoko hwede butu ahia ma akoko hwede butu. Na papa na ko ba so me ni ntina ho. Akoko hwede e be so. Etu agya na ma no ko na sika ni kura we de u fan de nchi no. Na papa me nya bofo na makoshi akoko hwede. Ah papa. Ade ntina ko fa obebe ma aba. O baba man papa obeye de na ma. Me metime abibia ma wono obedo ana obepam. Safua. Papa. Asema bobusa me. Me ye pani. Sebi mprediasa. Ansa na papa strada. Ebebubu no ho agu ho no matwen bofo akora abo no wa meni bibi. Asekire ne sei. Asema obusa me. Enya asema efiri utrima na se wankasa wadwenem. Ana wankasa wopem na obusa me. And then pesa me ka kire woni. Hwe na wani u maami echi. Tieni. Men ni u maami echi. Anya sa daache obedi udoko no kwa.
Safo ma menka we nkyerɛ. Enipa bia eye nipa. Tie ni na hye no nso. Enipa mu yiyimu enye. Menka ne sɛ me ba bɛɛma no. Menka ne sɛ unua bɛɛma na me kwa akɔfa no aba. Safo a menye wadwene sɛ me kwa akɔfa unua bɛɛma no aba na mama betan wo. Debi esan sempani sɛ adoa wo hoi sɛ ne sere nifa no ayetaku a benkum ne yenia no ayetaku kro na wo ye mi mogya saa so na unua bɛɛma na ye me ba bɛɛma no so ye mi mogya sɛnea me dɔ wo no saa na me dɔ unua bɛɛma no na ma mimi sa osafo a wonko a wai konton kra wonko a wonam no eye ma wana wani gye Na papa me wa yonkofo me wa yonkofo na papa me no ba be man ho ana wo do no safo a unim se me dɔ saa so na me dɔ me ba bɛɛma no esan sɛ oye unua mi mogya no no sɛnea wo ka sɛ wa yonkofo no me ma won fato ho na me o ko nsu e kwa me debo ebo we senka unua bɛɛma no ho no mo a eka kwa me dim behu sɛ oba woni bɛɛma no na ye bo no na ye yi akyea obu oba o bɛɛma nkontokwa ni wie aka wo ntokwa mprenu safo a oye me dɔba saa nso na me ba bɛɛma na ye unua no me dɔ no me nu ma me achi esan sɛ enoma tubom a na gipuru kan wakoma to yam na unua bɛɛma ne ba uhu na obehu sɛ mi mogya ani empani sie treni tren kan kyɛ sɛ abɔntensofo emefa okrama apo na aduane kora no onka sɛ akokomra mesoso kan wakoma to yam na unua bɛɛma no me kofa na ba na me no ka sɛ akatom ne bro wa bedura wie na wanigye eka ho enti na me de unua bɛɛma no eba no de anigye ne sedie nkomo bia wuntimi ne wo papa no ma mini no obetimi ne unua bɛɛma no edi wate papa wo kofa na ba no tunifo se wonya wo fa ntena ba bia wo te ma wo fa ma hanum se na so oba na obɛya akakabe nsɛm wo ha me mɛkyerɛ ne pa he o ma me kyerɛ ni na wo mu sɛ ma kyerɛ ni na wo ma me de ndie kyɛn oba bia mensua wate ba no be kokoti sɛm wo ha me mɛkyerɛ nsɛm me oba bɛma wo krom ho se akokɔhwe kura na ma watu mirikai nti o jiri sɛ funu o ye pa Angan. ojiri Ejuma ma je wo mechi no. Pani kwa na kohwe. Na hu kwa mo wa se obusa me sase nwe. Ono kwa no me papa asaba ho no abedi san komo. Debi o ma o sanka o papa ba wan ka maka kire anka me si uzo dada kura o mai na boje asem nwa nwe si fi Asem nwa no hwa mbapa frɛ mi a ai me si a ahenkan wani obi a ofeso wale na na odefo na ebusa asase odefo okay na mse papa Debi ana se ujidi na mse papa obi eni ho no afi mi timba pa nkomodi ma opeso okofo oba eden eden mam na mse papa ro bo wa mi ni di nkomo ana se ne menyere me ho na mi ni nkomo no se bibia toto na akwa ma mmra no ho na meka nkire no no nko sere oba akwa wale ma no na de o ho no na se uche ma odefo se nkomo nya ono ankasa ekopo ba de na bro okono ko pe bia bro se jai me kam tun se jai me japu ma ho o se ase so kasa na afei nipa ba ko na waju be sim trum ye wo am se wo ho a ko bodin dada ni papa ni abre ni abre ti si ano se enumanimu ya hwene e japu ma kasa yi se na papa ye den eka o so he oni japu ma enkomo yi na mo hu de mo ye so therefore ankasa bi na no therefore na onu amu therefore na bi na no abusa osase mu de na se na se nhia pa we de we twa form na ton kwan edem ni sankwan no we ne fe yo
If you know, who be said with some in the many bed upon my new pan, I'm so be any or some go program to Papa, may no be doing come. I ain't kind of know. Oh, when you pa. See ya, na yɛhwehwɛ. Oh. See ya, na yɛhwehwɛ. Oh. Ensan famo. Memfa biribi amba. Ɛyɛ na mede aba. Enfa ma. Edu me. Wo gyina wo na ye. Na sa asomasi. Afutu bone na. Wo de ma akwala na mempe. Twa so. E ka so ayi bi e ye nka so ayi bi ato aso. Memma wo refi se bi mpraduasa. Dan kwansere se obadwo so agu oduma nkoma ho. Ene ne ho kankan. Hwee pa. Na bofra no oyabo akwala. Wo de adwene bi be hye ne tirim afa adwene pa hye de tirim. Fa adwene bone hye de tirim. Akwala be na me de adwene bone hye de tirim. Akua, wonya hwee. Na de na maye. Akua minim wo. Unni me se sesen. Unni me se me yeden. Unni me se me kunipa na unni me se me yeden. Minim ne otimi ye. E de na mtimi ye. Minim ne otimi ye. Ai. Minim ne otimi ye. Se bi mpraduasa. Wo betimi ayi aketetu afiri abase ama ntunkum ahwie agukwa. Me babe ma me kwa akofa na ben. E na otutu nsem egu abofra yesum. Tutu nsem gu abofra yesum. Etutu nsem gu abofra nsem. Hweye akua. Mense sabosia emfa mfra emo se yeyim. Na ne yiye be ya. Yiye be ya. Yama oba na akofa na ba no. Oba obetra metiri so wan. Oba na akofa na ba me fa ho ben. Eye me masem. Better to hweye na ensem otutu gwa aha. Akwala na o se de ensem na me ma ka kire no. O se maka bibi a kire no. O se maka bibi a kire no. Na me akwala no ono so onya akwala, o ka na akwala. Onya abofre wo. Wono mebre e mo bi medi. Ye wapoto ma na fe no. Onchi so odi bebo mo. Okuso no bohina. Ye kwose ne wosi bi. Ye bo na bodi ana wonte. Ade. Eni ensi. Eti wono ankasa na adadwen hu sei. Ba bia ne ma ekeka kono. Ohun yiye. Wo ane sene wo no. Wohu yiye. Sa Ade ohun me ka hwe nkire no. Abofra no hu se manima bedi machi. Anaso hu se me nante me nam, me nante mapampam. Akua. Yeniwa ne yeniu. Se mpraduasa wo ye kronfo wo ye kronfo. Yeniwa. Esan se onini bre otwi na fu asimfu turum anya hwe krampo no bofo nim se onini e na afa ha no. Minim ne obetimi aye akua. Na dem pese me ka che won se me masem na me ka no. Me masem. Se na okasa me na mesie. Abofra no ne ma me wuye. Ye aye wa nkobi. Na ne me kro no na ase me nkogya wa yi a metima twa na ofo mana. Me kro no na aso wanya yi eti me nkogya wa na me koye. Enti me ko bi na ye den. Mo sebi mpraduasa enkyene se one person na nimbegu asie nti eno yi ketrema danse. Esense ensuo ene nkwa be ma na yira. Ketrema de obedi adanse esi wo me pese wo hu se ampa me wo babe ma enti na me ka ase di machi ne enko ayi no me sole na madidi na mada me da ho na metibua na me bisa me sa abofra no wadidi ana abofra no ene woda wo ye baatan abadaye eda wo yem enti dwene se baatan maasem ana me maasem yiwa no firi me ne me maasem mu yiwa no efiri me ne me maasem mu sebi mpraduasa futukuko ni wo ho no me oni sukotwea eni ayonkogoro esa se sukotwea na nkasa opade de ya futukuko ni a no otu no hofo yiwa no firi me ne me maasem mu uchu mu ni abetene ye pe abofra no obeba fi ha Ne adan. Na de me se de yen. Se okofa na ba. Ara me se ma o ma na. Se wo ba. Ye nyina ye betene fi ha. Ni ye behwe. Anoma bi ni so. O se ye hwe. Awe ye wani abre ho a wo kata kukukukukuku. Hwe. Hey. Me de hu nya me hu o. Me oba ata me wabada. Me ni abada ye ba ko sei. Me ni bi. Me de ja kwan no kwan a wontu kosia na fa aduane sisu na menya bi ni na kom dem. Bebe nyina so wepa aduane adi.
na ba no no. So heady. Na me. Agwaje. Papa no be. Maybe and I see na nanka. Isi me beta wase. Who be da mase? Oh, me bu ko fie wo nyina tena ni ho. Na me de na mo ya. Who be da mase? E ba o fie o se me ba hwehwem ba na ni ho. Nti na se o kwa he. Asemi dia sa e masem fufu. Oh baba be da mase. Be da wase o fie. Me ba ya ese ba na ni ho ka. Se di na ho baba be da mase. Me se anwade a wa jama me no ho. Ama se me dwe ho a me ntiase. Me nim se me to ade bi na me chewo, se me mfa bi na mrewo. Sa See, when him said, Namu Sunti, Menea, it's no see, yes, some in na. I must say, number 4 in to cock, so whom you know, sir, is super yes, oh, many are Jim, ah, say, Nabo, Jia, and Yabo, Jia. Oh, only your own. I see, be behind the knuckle boko. Let's say. You see, whom in our channel, I met just so, whom I met just so, whom I met so, met shell. What I say, bits my be near a bed, you come over to my shame, met me so by show. You be sure my dinner say, a person conan can ya customer man, you see, and India. Mamma, so why be painted here, Miss Mabba throw. It's Yan and now to be an at the book for my birthday, and in a conan copatro, and I could cabin mamma. So they are. Oh, I did. May Jenna do. Ah, so only ourselves. I saw we have been a magic. May Jenna do. So, May. Ya de mini asembia. Oh, me makuma me de mini asem. Say bia ono na bia. Me nim se wa fa me hotan dia. oh, Me de. okay. I say before na buy na say dia. O so hu se me no kasakra na onye bibi boni bi se wa komapa. To me de me ya de mini asembia. This is me bibi so boka ko bon makopa. Oh, I did. Shemebo. Oh, Shemebo ansa. only how. Aha, shemebo. Me show bo. Say. Me bibia nke kan wa bia ni enten. There be any sa boshe no, me say shemebo se me ne ya onya asema ba kudi me makopa atro asenke ka wa bia. I saw only how the moon asembia. No see benya asem wa na bako ko kama me shemebo. Me show bo say. Only ya onya asembia. Mia kasa me jiejinem. Na ma ho kan say. That's all money and Japan. That's it. Can you say, Miss Madame for the one? Oh, I did. That's it. And then for catch me, never mind, say there. There's one swap, but then I'm young quiet. Let's talk. Find out. That's it. I'm penning for. It's your brother, dear. I'm saying, Munina, money, say, Encha Fasher, a bedruso. A fashion, a bedruso, a Munina, money. Say, Shada Swan, it is a dry home. As I dear fashion. And see, Messeremo, any more. Be a new family, dear. Some Beneduswa, obey dran home, and dear fashion of a fair. Messeremo. Be a new crado. Sam Brennan Swan will be an energy. Odama. Yeah. Eh, Nana, because I pass a jayu. Pass a jay, you be. Na afashi ye jaya da bai. Ah, no create yourself and not do see me. Na say ye jaya nke ewura dia tuju ase ye ni bi. Sankofa. Ye nchi. Sankofa iti. We kura no nananum kan sese mo bu hu kura be amani tirimu ya ne de. Ye ewura se ono ana ode ne ho. E na wo se wo twintwen so a ne ne wo se dia abaye ya. We ya de ye jaya ya obeka ho.